ne doctor aba me mpre me ho nwura mu pii wone ye ba besua de afa ho na yetimi ehu kwa pa ye befa sompo no se bi nya ma yenso na afi na yi ni tin kakra ye ho anamoto ya ebetu nti doc piriformis syndrome ye ka brofo kakra katele we ya ye pa kyeresen but me da say yan fasa kwanya we so na yan tia na tie fu na omo ma ba ya so ye da na omo ma ho da na tia mo ni na ye ka say piriformis syndrome ansa na no yan hwe ni sei nyankopon bo ni padua no wa maye honam ahodo bebre ana honam ankasa kata dompe ni nyina ho eno na eboa ni padua no ema ne form ye enti babia obekọ ni padua no bia honam ne bi ewo ho ena ebia nso ewo ni dwumadi a edi na performance Moses ankasa nso eno nso eye honam no ebi ano so ewo ni padua no ma eboa ni padua ne dwumadi na ohawa ebasa Moses na eho no eno na ye ka ne se eye performance syndrome enti performance Moses na ankasa no eye honam ena ohaw na eba ho no ena ye fa ne syndrome na ye kan se eye condition na moment abeka se eye condition pe mini se eye ewo positive bebia na niam ede ba no ye de ben edoso anytime bia beti condition bia na se ne ede ba no ye de ben edoso nti ohaw a eba sa honam no eho no ana Moses no ho no ena ye fa ne performance syndrome na ye kwa animo no ye behwe se ne esitie ne ye hu ba bi kura ehye na ya hwe ohaw eba ho no se de na deba eba kura de na be mu hu se wanya bi na yetimi acheche mu ye ematiefo atiase that's it ene fire corporate coin general overview ewo piriformis syndrome ne ho na fe ye hwe ne structure sene a esitie wo honam ni mu adaroma ne ba bi ehye na wo ka no okay me da say anti ye hwe ni say se ye hwe ni padua na nkasa o hwe ba bia performance Moses na nkasa ewo yento no inside ankasa say ya ye hwe TV no ani Facebook no ba say we na you ready obetimi the first picture na to so ma na yensu ade kakra ewo ho say o hwe yento no ankasa ye wo honam a ewo ani say a ye hu ne de ema ne de so no bu say o kwa ewo so kama ena ye wo Moses na ne ye fan performance Moses na no wo inside ankasa obi de on so enso but enkrowa nso ewo so ya na ye kama doctor nie enti no ni na Moses ha anti say wa we TV ni Facebook no ha eto no bi na eda so na we na eda so na ankasa no enye performance Moses no when ye fan Gutia Moses ha na eda so sie no ha nti from away na ankasa ni deep inside ankasa na obehu performance Moses no ye kwa mema ya hwe adamfo ni na obehu se ne ba bia elocate ankasa na connected to the cycle and say yes span no eba table na ankasa na eba ne last point na ankasa ebe wura woto ni mu ankasa no ho connected to ho na aba be so yensre no ho na e want say next image ni wo ha abachofa to so na atiefo enhwese na ebe ya mena na ka say ya mihu a ya meti ase yi na say metie no ha anti yenko next image ni say ready na yenhwe ha enti no babia elocating ewo yento no inside ankasa na doc answer na image ni beba ma waka siso ama ye hu ne ye no me be se ye te ase ne ye hu honam no eto no ne we nya to a ye de kire maya nkofo nso esa agoro hu doc honam na ye sen enam na tatale so sen na emu de he hu asem na ye kan te se de ba ye na ase no no nya de ye kan aha won se enam ne tata so be sen wo ha image na ba si na se ofa eto na first Moses na wo ho no ene ye fa no Gutia Maximus okay aha eno na ye de ye hu no wo asuru sie na nkasa no honam na ni no honam na ni no ena ye wo de eno no connected to ye end hebon na nkasa okay aha eno no ye Gutia Medius okay ene ye wo Gutia Minimus eno no de eno so ewo Medius no ase okay ntini nyina eye honam ahodo a ewo ho se ba mi ensa aha na ope performance Moses na nkasa eno no mom de ewo inside pa from eno no onto honam foforo biem na waka dompe no okay nti en me fan san na to so na last kopim so beto dompe no ya eno no flat tra bi na ewo ho eno enso te se na ye hu no wo ani se no and the next image ni wa mpato ye nko na ye hwese ne eno sitie eno be se ye use pictures ne mo so na be ya ha e beti ase ye enti wow o hwe o Facebook ana se TV ni so no o hwe o bo se ya draw ade
bi wo ho a eye kokko ya ye ne kokko na e connect dompe mienu de kese pa no ba bia ya tro S3 no e ho no na ye cycle no aha esa say spinal cord na se ho pe no ase pe me ka say dompe ni e twa to kra o spinal cord na nkasa no e connect to e ho na aba be so o se na nkasa nso no kase no eso e ho na wo e na wo don say line bi ewom a ya ne yellow sa 5 no ne ye fa ne sciatic nerve no okay enti na obi a onnim sciatic a se na esiti e kra no person hu sciatic nerve na babia eno so locate na ewo ho no nti ye lamba 4 5 na S1 S2 S3 the sacral region no nti a say ne ye fa no lumbosacral region e ho na the sciatic nerve na nkasa ye debe ewo okay ho na the lumbosacral region no e na de kokko na ewo ho no any performance muscles na nkasa ye babedi hu komo no okay nti say uti o Facebook and say o hwe TV ni so na person hu babia sa muscles na nkasa ewo a say na debe etie now yan hwe ni say ba muscles we ya isapa but e ya adwuma kase se na eto na nkasa ye hu no yeah that's so flatty yeah ketwa na ewo ho no eno no e ya adwuma kase esene eto no kase pa na ye hu ho no ba no yade afesa na say ahode afamu a nipadua no se na ye de nipadua no e ya adwuma we ni ya adwuma esene eto na nkasa that's without we say na eto no ntimi nguso kalampo na nka amanfo nso ani age ho yeah in essence eto na nkasa de be wo so a ne kase na be ma na wo so but e ba nipadua no se ode on move yankasa wa ko ne ba die no eye we ni na eye adwuma ba woto na nkasa de no de ewo so ema ya ye pese ye hwe ne yehu no abonten be opede ye bo ma oni padua ni di akone aba eye de yehu ni sisi eketo no okay aha enti eba performance models na nkasa na eye adwuma bebre e de bo ani padua no te se o pese wonante a se obe movie wona na this models we na eye adwuma enti se sa models we na enye adwuma wontimi en stretch wona no emu na opese wo pagya wona ne ba so a obitimi gina ho na wakwa ne nanim no wasen pagya akosoro so opese wo ye ne sa Jesus sa Moses we ye adwuma okay sa na opese wo fro stairs ti sa bro sen ye wo ase opese wo fro ba so ase ya obetimi atutu wona no asi so aba Jesus sa Moses we ne ye adwuma nti obi o problem wone de hu bia no ontimi emfro abanso we ma ha se because ontimi enkoa wona nanim empagya na wasa de asi wesen pagya we na ba beka ho obi wo ha na de no eya na problem na ha ne mienu nyina obi won so na ewo faako aha ye behwe ni nyina asa na esitie okay na se eba te se ebia footballers nso no se obetimi a shoot ball te se a pass ball ma opese ogoma eno si se sa Moses we ye adwuma ti ball na da ho na se opese ogoma aha sa Moses we se ne nya adwuma untimi en shoot ball no na omoto mo na no makoda baby na ball no so da so ka wontimi ntu ne nan no sa na tie e na eba meka se mpam agudie kura na in Samuel bi no eno so se sa Moses we enye adwuma eno so bebre oba na be ma na bebre wo na wo say problem oba no bebre but most of times ya na ye be ma no won say me ma ni mum na ya mo ye press up more okay aha ma no de ya bebre na no receivers into one said that high put more ayi but wo be ma na wo ye press up no say wo de we no en shada function ya na problem mu ma wontimi enko masa oba nso no so person no so e na itimi ride no so sa problem we ya ontimi so ride no so was a problem no so be den kakra de ma no okay yeah intiti za na America no say odada dwumadi ahodo apese wudi nyina no say sa Moses we how e wo ho wontimi nye e na say wo ye obi a wo adwuma wo ye no taatena se che na say problem e wo sa Moses we hu no so be den de ama because tena so abeti ya ntini nya ade say obetimi atena so sa na obi ogina ntenten ye adwuma so no so problem e wo sa Moses no ho a ono so den ma ne say obetimi agina ho ache nti sa Moses we ankasa no eye adwuma so pa debe edi buani padua no na how eba ho a na amasa adwuma di na wo sa odidi nyina no atofom na sa how na eba ho no ena ne tie watwam e health no ye fa no performance syndrome wow yeah abusianya hase no mo ahefa na akwakwati nchechiremu ne entiasie eye 21st clinic answer na Dr. Thomas ebetimi ato aso de amaye no ye ka tro se wutie yen na sciatica how obi si machinchina makwa minya ho to mesra 21st clinic ho
ɛyɛ wɔ last stop nti bomodea nefa wani kyerɛ mu over 15 branches ɛna yɛ biebie wɔ mema fa na nyina nti no wode wani kyerɛ mu wɔ overseas Alpha Radio nkyɛn wa Santemantama Kumase a wonsa bɛka wɔ no sanso na ɔbo ase wɔ council quarters wode wani kyerɛ mu osunya na yɛ na doctor Thomas Free Baye regional hospital first gate ni hwɛ ni mu hɔ na ɛhɔ ɛna wobɛhu yɛn sanso na wode wani kyerɛ mu wɔ Nkranza so ebe children's park no Tachiman GN Bank da ni mu sunyane kwan no so na ye wo ye bagen kwan FM pa sanso na breku mamango ase Chris FM nchen ho na behu yen ye tisi mu e wo go so a ye wo go so abotan so Success FM nchen ho pe ne ye wo sefidwabo so Radio Rainbow nchen ho na wonsa ebekan ye takwa ene takra de takwa no Roman stores na chi na ye wo takra de nso fie kuma number 9 na wonsa ebekan ye wo dome afe ye wo eye Tema Community 2 Yankraba Tane Dos Wadaroma for 0540 311 311 0540 311 311 Usa huana se wo kidney usa no ene ho atechema wo liver obrebo no misra honhunu bi aba mekro bi aba ho anasa akoduru sen so bi agiregyina ho ana ni nyina no ba bibiduro kan ye de betu ase de ama fibroid ne ade nyina ya de bia no ukọ ho aye bebo na yetimi etu ase no akoye machine treatment no ene massage laboratory test ahodo no nyina bi nso e de afri ho doc ma yenwremu we say ni nyina no e de na de ba ya be ko ni say enka video na ye ready am pesa nka on fanto so na ye nhwe sene esi eboa ma esi movie na ne kakra before say ko how na eba no me pacho mate ha enye ready no ye nhwe ni say before say obi ebenya ohaw ankasa ewo ne some Moses we eho no ewo niam bebre e na de ba nti na meka say eye condition na ne yete ne say ye wo onipa bi wo ha ota etena se echepa so obi a ota atena se cha eya ohaw kase no emma otonam na yehu wani ne so nemu eba saa Moses na ewo inside bi kwa no na eka okase na nkasa ni se wotena we no so echa ha nti yenhwe ni sei mo a ya yehwe o Facebook ne TV ni nyina no ohwe nipa ne nan na se ne esi movie ekoba nyina no eye saa Moses na eboa nti wo sa connect to ne sere no na saa ne table no ba bia cycle na America no nti obitimi amuvu na no up and down se ne opese omuvu ni bia no Jesus saa Moses we ye adwuma nti se eni ho a untimi nya wo na ni sei se ne opese o ye wo na ni bia se saa Moses we no se ena wo akiri kokoke ne wo ha se no aha nti se nya ade se bia eye adwuma a untimi mpajapaja wo na ni sei no akoye se ntini kese bia eso dompe ne so dompe ni mu ya eso dompe we so we enti obetimi amuvi unan na agi se no ye adwuma nti se we no entimi enya adwuma untimi mpaja wona ne nkosoro sei nti omo problem won se no opaja ko kakra bi po beti ya ana otena so kakra bi nso a obeti ya aha nti me da se yenhwe ni sei yenhwe se ne problem na nkasa eba ho se uyo obi a wota etena se eche a wotena se a wo de pressure eto so nti mo na wotena so no emano edebe emia etale na emia tare ya no ankasa de anka how eni ho saa se ba bia wo sciatic nerve na wo no nti image na me man yi ni first one na sciatic nerve na efam no saa already anka me pata anka wo achi mi ehwe se wotena se eche a saa namwe no emia sciatic nerve no so nti emia na saa na ade ba kwa ho ne se wotena so ena te se ma ba betena ha sei one eye sorry amenti nemo me ye ne continuous te se da bia me ba betena ha don hwe ba ko na matena so saa na bu ho a te se banks omo ye adwuma o banks omo etena se eton ne ma e o market obetumi atena ne to no so fiti anopa ekosie bia anwumre na on sorry ye so wotena so a wo de pressure more eto saa more this way so nti more na saa pressure na e ba so na emia o nerves na nkasa o sciatic nerve no nti ebedumre bi no na eja wo ya opa akese e wo ndu bo se nipa no afi okọ biema otena ne to no so a na eya ne ya otena se kakra bi pe na te se ade no ote so no dade bi eda so na ode ne to atena so na emum anya se dade na eda so na emum enam se watena so achentin za wo ha no aba no emia o sciatic nerve na ma o ye de ben e na ma o te sa ya no bo se nipa no o te ya o kase pa e wo ne to nim se sa image na ready aka o me hwe
won say ɔte yaw kɛse pa ɛwɔ ne tunim ɛna obi wɔ so a ɔtena se ɛnkyɛ bebree saa nanso ha nti yɛn hwɛ ni sei sɛ nke so ɔhaw no ɛba ho a sei na ɛyɛ ɛyɛ nti this side na ɔbɛte yaw no ɛfa wo tunim ankasa sei na ɛgye kɔ osisi akyi nso kakra nti wo sɛ nipa na ɔbɛte wɔ ne to bɛsɛ obesan te ne wɔ n'akyi nea ɔbɛma wate wɔ n'akyi ne sɛ ɛnam sɛ irritate wɔ sciatic nerve no so nti no pain no ɛbɛfa baabi a sciatic nerve no ɛfa nyinaa na wɔn sɛ sciatic nerve no so na started from the lumbar part no a medical kan lumbar 4 and 5 no ansa na aba bɛfa performance muscles no ase ansa na aba wɔ sere nim nti ɔhaw no baabi aba no ɛbɛ translate ayi yɛfɛn sɛ ɛbɛ transfer pain no ya afa baabi a nerves no ɛfa nyinaa nti wɔn sɛ ɔbɛte wɔ osisi akyi wɔte no wɔ otunim esan fa wɔ sere no mu saa akɔkɔpɛ mo naase nti wɔn sɛ ɛyɛ nipa no ɛya ɔtena se kakra na ɛyɛ ne ya ɛna ogyina hɔ kyɛ kakra nso a na ɛyɛ dɛbɛ na ɛyɛ ne ya because muscles no ayɛ tight amia nerves no nka wɔ sɛ ɛtare a esan ɛsane aha na ɛgyam ba we deɛ watena so akyɛ ama atare nti entime ɛngya mu ɛmfiri nerves no so na da bi ɛyɛ dɛbɛ emia no aha ɛna ɛwɔ bi wɔ hɔ nso a ɔntena se ɛnkyɛ na mu ɔtaa pagya nneɛma a emu odu na mo na opagya nneɛma emu odu no saa Moses we no nso no ɛboa o ɛma otimi ɛpagya load no enti sɛ oyɛ ne frequent a ɛno nso obetimi de pressure ato so ebetimi akɔfa saa yaw na brɛw okay nti mo sɛ nipa no wahyɛ ase yɛ de bɛ ɛte yaw ɛwɔ ne to ase wɔ no na ɛyɛ ne ya na nhwehwɛmu ma yɛ behu sɛ first no na yɛhwɛ sɛ obi anya sciatica na yɛ adwi nyinaa egyina spine no so sɛ bia wɔnya herniated disc anase wɔnya lumbar spondylosis anase bia wɔnya spondylostasis ebia no na yehu sɛ ebia problem aba spine nim nanso yɛba behu sɛ obi enya problem of performance muscles na ɛno kora ɛyɛ more of cause of sciatica ne more than the yehu no ɛno yɛ common sene other causes of sciatica ni na nti nneɛma ɛde sciatica ɛba no baako pa eni nti obi a ɔtena ase kyɛ obi opagya nneɛma emu odu ɛna yɛwɔ mo opagya ade ne mu ɛnhyɛ da nyɛ duro de ɛbɛba bia opagya fa no nti won sɛ ade no instead an ko be pagya fa nanim na ka wanya no yie no opagya fa ne nkyɛn mu nti te sɛ mo ha sei abansu sei obefa kofogano yellow no no wa feeling so ma na ye ma oye be ma nti no no de ne nsa ba ko apagya no wa kuta saa no de afro de aba ha sei mo na opagya no de pressure to saa Moses we so a be mia on nerves no nti wo be sha ase ate saa ya we omo so cement ne ebro bag ne banche ukodwoma no matamboto no mo nso de ato mo achi ho no no mo de ekọ ne nyina no nso de pressure ne to yeah nti won say obi wo ho opagya wo de to ne kwan achi nti most of time saa ya no ya mba bete no de cervical part no cervical spine ne kwan achi sei no ebi wo ho boto tente no mo de abia wo mo achi na da ne sisi isisi ne chiwa sana yeah se ewa na wo ya ne san so load ni bi be kwa kwesi wo nti no so betimi ate ya ne bi wo sa aha be wo no mo sa ya na pain ne ewo the cervical spine no mo mo kwa chi sei no na mo ni pagya no aha na be mo wa stretch sa Moses no kwa ya be fa so be pagya ne ma no aha na be mo watimi ya de be ate sa ya wo no e na ye won kofo bi wo ha o de especially mema no o de ne wallet no de ahye ne bottom na watena so nti obetena so the whole day saa da bia obon se na dwuma wo ya no mo na wotena so no eno so e the pressure eto saa Moses no so ebedum rebi no obehya asa ya de be ate saa ya wo no na menchia na apia kubi wo ye friend say anwan kwanta jase hene no na nsen wo se siateke ye no mi ruadofo na msibo mina na mpacho me nkoma me na doctor Salifu yisifu ase ene okoa yo no manjada na emu hwe ne kam o se he wenku ade o kire ma de wenku ade obeje max wo obeje max wo adan ya ma kire ne be mpacho ene ya na yetaka no wallet sciatica no piriformis syndrome na se deep bottles what pains ye betimi aka ne bia e kire se wallet ne yeto me ma no moto na mo de wallet ne hye no sabia I want a doctor nya we no so woni nti na driver ni bo na hye ne to na the whole day what it so chechire ni driver for no kura na ya na umutaye ne saa no anti eno ne ya na che se eno so akofa how they are bro yo pacho yento aso doc okay na yan hwe ne sin so na me kan se obi wo so otana se che
be asetena no so no ya na ye hwe ba bia obetena no so account pa on say e bia wo ye office we ka konwa na wotena mu no obi wa obekọ no say akonwa na otim no obi say ase we na da so nyina awe form na e wo mu no de da so nti ne to na nkasa no etena dade na e wo mu no so na da bia ote so nti mo na wotena so no enam say bibia ne ho a e protect we ni nti no ebedum mebi no be sha say de be ate ya ye ma me no mo didwa e wo market no obekọ pan na ode so ana e ma no bae no na ode abutu na watena so ba de ne enye soft nti emwa nti mo na wotena so no ebe mia otonam na koka saa Moses na wo inside no ya mo nkonwa nketo no bi wo bu se ne to no kura so pa ba konwa na ote so no ne to no nya so ntena yie nti ba bi kakra bi ne wanya na ode ne to no asi na da bia nso esi ho ba kona nti emia ne kakra saa nti afa bedu mre bi no ode saa ne to ho na atena se a na eye ne ya ena omo nso a sabia bi a wanya problem ewo ne nine baabi nti so otena se a ontimi mfa ne to ne mienu nyina entena se nti da bia wode ne to ne ba akopɛ ena tena se da bia wansa wode otumi mienu etena so a eboa ma opposition ho yie ba so wode ba akopɛ ne tena so a ensi so yie nti da bia no wobemia saa Moses no nti anu se bedru mre bi no wobɛhya asa ya da be ate ya then obi nso omo te so omo ta Africa ya nso ya frotro ne we onzo trotro no ofra bi wo ha ka na ye ma be se na ye do wa hye ba bi so pentem ndi ba bia betena no unya ba bi ntina ana bebi wo so city ne kura atete na me ka se ho nyina afom na ye firi ho ma furu bia matena dade na nkasa so wote dade so na ayi na sugar na wa ba be di one size na woto no esi so saa eno so be sha say de be ate yo so nti anytime bia betena se bia no e wo se wunya akonwa we ni so de be e soft so obi a wota atena se cha na watimi atena so yie na tumi abọ oto enam ne ho ban ya na ye dwen ye to na nkasa we ni nko aho but inside na ya na ehia yo mo na wotena se che no mo na wumia so niza wota atena so che na wumia na akwakoka osiatek nerve no na afi ote ya no nti nipa ne beba no osi wako hospital mo twa no eso mo ye bibia omo ye omo si problem bia eni ne spine nso wosiatek ono nso woni diabetes na ya cheche nso mana ta say this obi wo diabetes a ebetimi ama no diabetic neuropathy nti betimi aha nerves no na ye wo obi nso ebi a wanya problem e on the spine na akwakọ ha ne sciatic nerve no na onya pain no be wakwakọ ye bibia wi yesi bibia eni ho nso wote nti oba obekọ akọ ha no na enye no nemum performance syndrome ankasa na edebe na ha no na ote saa ya no nti nkofo bebre ete ya e wo moto nam ni mu a omo adwen ho omo hu ba bia efri ba beto bekwakoya na eye ono ankasa na ju ni dada adwuma oye no na de saa ohaw na edebe e de abre no se obi nya prebia na se breko nanim afanse osua na okobo forma ne bia ho ba bi kobo bibi so ma ya treat na ne ho ato no accident bi siye as time goes on no ebreko na afi na wa start here no injury bi betimi ama saa de no so de ohawa bre sciatic nerve no injury betimi akọ sa na emom se eba performance aspect ne de say bi a has ekoka saa Moses na nkasa nde bi a se kan saa Moses ne de a na betimi ama wanya say problem na anka no kran so ne bi a happen wa span nim titu ni ba bi a sciatic nerve no efri ankasa na the lumbosacral region hona no so no betimi apeke sciatic no from there e ma no ayedebe e ma no ayeye ha ena ye wo obi wo ho a memfa ne se onam efie ho sei e na opatre na ne to nam no e pem ho ankasa aha nti e pem ho no e kan saa Moses no but wa ampe ho asem amuya nti afi no wa sha ase yedebe e te saa ya no ena ye wo obi wo nso kra ye pane na ye wo no aha ye obi wo ya wo ne pane na pane no ye wo no na nipa no wo no ye mistake no wa wo amanaka sciatic nerve no na e ma na santi da bi obeti pain e wo ne tunam ni mu ankasa to obi wa ye wo ne pane awie a e betimi atekini days na ontimi mfa ne to no nya debe entena konwa so na e ho no ye debe e ho no e ye ne ya nti se bia nipa na owo pan se ubenya image na ye wo pane wo mu na e de atoso ama ya se ye wo pane na ye cheche atuonim aha nti ye chemu a ye wo ba bia ye de wankasa nse pane no ba nuo na ye de wo na bia no ba bia wo se kokogu ebi wo ho a eni kwan se ekoba bia asrade wo no na ebi wo nso a e wo se twam wo ho aha nti ni se nipa na owo pane no oye mistake na wahu
na so jagu mo ba bi asrade no wona ebetimi ahaw nti measurement nti do ho so mu ano de ko nti na wo se yesua usua ne yi ansa na wa de ansa na wo ye wo pane na ye de che atuo nim ansa na ya wo pane ye no nti nya ba bia na ye de wo na saa Moses we no na adwuma kase ba ko ye ne se ebo ones ne ho ba ansa na ye be ya pane na ye be wo no enkonko wom nti se nipa na wo pane wo ye mistake na se owo ma ne kan nerves na eno so betimi akofa saa oha na de abrel nti won se ya wo obi pane ye ontimi nante biem aha ose ye wo me pane na afi ye madojo me na nyina ya wo bi nso pane ma ne number akose I say ontimi otoguso ba kwa ye tentena so ba ko ontimi fa nsi fom ye aha ene ya wo bi pane a waba be 3-4 months ontimi fa ne tono nso ye de be entena se okay nti nipa na wo pane na wo se on hwe ba bia ade ne woni yi na ode awo ho nti na yesu ya nti ye kire se o wa ade ne nyina ye 90 ebi wo ha enu 90 no ebi wo nso edru nti wo wa wo se hu ne measurement na ansa na wa ye de ba ansa na wa wo ene edru a o de wo nipa no ba bia wo se e de be edru aha na nkwankofa ohawan ye de be amfa mre nipa no obi owo piriformis muscles akese no yese wonom so mo ene piriformis syndrome no enya no ben pa san na sitie ti se obi a ne to nankasa oni gluteal muscles no esoso no aha won se e ga se obi wo a ne to no esoso nti no ba bia most of times o mo tena e ya na eden mo se ne to no benya space atena so ankasa ya obadwedwe ne ho ne to no ho obadwedwe ne ho yie e na ye kan say wo to nankasa no say load na ewo mu won say eso wo pelvis ni nyina na me ka say wo to no edoso a eno so kura etimi mo bi enya back pain because wo to no load na ewo mu no eputu pressure e wo lower back no nti etwe ni say sisi e ona ha nti etwe ho ni say nti won say bedu mebi no obete ya most of times ya no mo nhyɛ da ntene bebiri wo mo to nim ne mo tene wo omo sisi echi nankasa wo sisi echi pono so wona ya omota ete ya ono na ante kakra no ma so sisi aha ndi zani pa no na ante kakra bi pe na wa ya de be na eni sisi wona e ya se so me ma mo ba dog ya se mo petu nti e mai ya na omo ya be futu ibi ne ya de enye bi ne ya de na ya ntran nkaka ba nya ntrasa enti omo ya no omo de omo kwa ye yi omo to no daachi bi no sa ade we se bi wo ho ma wo mo won se eto na nkasa no se o hwe na shawa na wo se na esitie na artificial one se na esitie nti se okoye artificial one na se ne na ho odin esitie na nti se we no na se no kra de mo aye condemn chain daachi no be condemn a chain anya problem e wo ho kra no e high ade no de nyankopon de ama na wo yisu na eto no se ne kese esitie bia no ene nipadua ne fa eno na ebo amonya alignment nti sanka omu odru kakra na woto no soso eye onya balance ye onya balance kama na obo so obi wo ho a lengelenge na ne to no soso e ba sa na eha no na emu se sa na ete a obetimi abọ ho ban kakra dan se wo nni bi kura wo se wo san ko wo pa ne ma ne sen aba eno no mi nim adwen a ebia wo se be man na epushi ni so nkonko ya na so no nkasa no bo an so ya ma ono ankasa ne confidence level no pese emu pagenti na no masa yo mu sisi ne fia yeah o sisi fia no bi e ba sa wa na o ha ho then yan hwe ni say ya eta yusu mpabo eto wa hell yeah okay say o yusu ni sa da bia no o we no se ne yo se wunya o balance ni wunya ne sa nti enana me study ade bi about eto esoso ena mpaboa eto ewa mpaboa eto wa no enye ma omo to soso eto ya that TV so abusuan ko so mpa TV yeah ha nti yen hwe ni say sanka woto no esoso say ya e was always bia wonya mpaboa ete say okay ha na etumi abo because esoso say no etwe wachi nankasa etwe wachi wolamba sad etwe no nti say usan hye mpaboa na ewa ema balance ne kwa wunya nti pressure na be ye mo ontimi nanti ontimi nyina ye ontimi nanti ye nti say anka wo hye we ya ne to so kwa na wo hye we na obetimi akontentem kakra so ne so obehye we no nti wo ba obi a ne to no ensoso na say o hye we na eya no movement na different from omo a omo to so ha nti wo ye ni say ya o ha sa Moses no because samo I was say etimi utimi nya movement ni ye be nam say o to no esoso se no wo san hye sa mbabo we ni say nti no o unya movement se na wo sa wo ko na wo ko bi ya kakra otimi twist
But onana achia nti mo na wo ya san kakra na wo ya no na etwe saa Moses no etwe ne kakra ebedumre bi no be sha ase ate ya okay but beginning ne de ya unhu aha na mpabo eto wa no enye good for daily routine da bia na ka wadwuma bia da bi aka once a while bi occasion bi na ka wa hye baako some person problem bia ebeba o Moses performance Moses no so a wasan ka bia once a while bi na ka wa da ben wa hye baako bebu wa na adwuma wo ya na no na da bia oyusu wo basa wo de how bebre da ben eba sa Moses no so okay doc ya bekwa ma me fa we say ntwem na afa ye free courses ne so na osi obi wo wa ye won pa ne a na otimi nya sa problem we say bi na mama misao emanum dodo na wo ho a okọ awo so a omra no na wadi for me ni sisi no be hu sa afa na obi wo ho ana ne de no krampo achia obi wo ho afa no otogu so ne nan no wontimi enkeka na wote se kane no eno de na ya na ba ya na yesa your friend is saying performance muscles na ekoka na wo ne mo ekoka na say de be na ya ne ma no ebasa no yeah one say some Moses we so or pelvic part no aha nti no say owo a ochim nti wo chim a Moses na wo ho ni nyina so no ebre kakra the pressure to yeah the pressure to so because wo chim ni nti e na wonyimu ankasa no say wonyema eya na nyankopon nim die mu no oma humans bi a na eboa ema otimi kuta akra ne yie isi sa humans ne ba akra ne ye kese no na osisi echi kase no so ebi aha na amwatimi akuta akra nti wo se nipa no sa akra ne yefun no eye kese a na oje konachi owuwie ya na sa humans ne ja na wasen atene aha nti se do that time na doctor first advice obeka che on say empaja ne ema emodu because say that time na pelvis ne wachi ni nyina no aye weak nti ne oyi adwuma bia den kakra bia wo de pressure to sa ne ema ni nyina so okay e na wo kwa wo so na sa wo chima no so wo de pressure to so nti se ebia obi wana eyentafo kwa na wo na ebi won so na akwa na kwa na so e na entimi ma na o chimti mo na o chim kese no o we ni mo stretch mo obi won so kra ne time nso no o chim fa aha nti se wo yesa na pressure na ababeda so nti na don de obi wo obi wie no obetimi ate ya na kakra ba stam goes on obetimi afri ho okay yeah abusia no Sompa TV 1 TV Sompa fidi ahodo no nyina healing point dwumedie no na ye denam so eto awo aboboa no yenkomo doc baby ayedu no se mete yaw signs and symptoms yaw no de be na mehu popuye bi wo hwa e ba mehu oni padua no mehu sa de be de wo se meto am ne academy ni cha ya sabia na 21st clinic na performance syndrome bi na yi ne ho adi okay yeah when you say so obi was our condition we are or the nsem na to na ti se wugina ntenten na odon nsem ya to na wonte okay se opese ohun saa ye a ona first one ade a obetimi adi detect ne se obetimi ada ho then obetimi ama obi de na batwese no aha ode be mmia oto na komu pa se problem e wo so a obesha ase ate ya okay nti wo ha ne sei abatwa ho no nti wa sei no odi mmia so ekodi ya obete ya no e na omo obi wo so ane de no ofro stairs ti san ko ofro abrosan na ba sei no storybird na ba sei no omo nse ono so no paja ne na ne bia na ote ya no e wo da nti okun mu kakra bia ote sa ya no se opese onante a otena wona ani mu pe na eya ya bi wo kra okona so wantena se a na okotiato because ontimi moving na no bi wa wotene wo ba akopɛ bi won so wotene wo na mienu nyina because yansha no sa Moses na ni ba bi fa akon ewo nifa na wo benkum ha wo ni mienu nyina na nerves no so na ebi fa ha na ebi nso efa ha nti ebi wa happen wo ba akon ebi won so etimi happen wo ni mienu nyina na ewo bi wa ne de no ote ba akon pa esene ba akon bi won say onante a otu nifa na asa ote yaw no ewo ne tonim efa ne sere no eso kakra na ordinance kra mia ne sere no so a onte because ya no ewo inside nti ji so onante ansa na wate design say ubizan like omia na ubizan say umia ote yawa o se onte but onante a ote sa na Moses na ye adwuma nti na wanete na so otena se cha otena se be 1 hour na so sori a obebre panse na watimi atene na anim nti bo so sori ji so onya ade na wakutamu kakra sa na watimi asori agina to osori gina nso a isi osan gina ho eche anse na watimi amuvi ne nan no
because afam na afam nerves no na betimi am wona numbness no wo ntititi ye bi so be obi timi nya titriti e wo hopandu won se ne tonam ni mu ankasa no e tititi watena se ache no na titriti pa anti osore a iso ogina ho che ansa na watimi amuvi ne nan no na so omuvi so agiso okon kakra kakra nti otu ne nan kakra kakra sa na fe esane kakra kakra sa na fe watimi adebe watimi atoa so eko na obi won so onante ko akiri kakra bi a na wa hya ase eti nza wotena ase che bebira a obeti e na wonante bebire nso a obeti wugina ho che bebire nso a obeti sa pain sa na tie e na ewo otu nam ni mu ankasa enti no se wotena so chepa na obeti ya one pa e wo inside because moment a obetena so pe wotena so na farm nerves no as a pain in the obeti na fe numbness nso so asa bem difficult walking on until so na ye den kuna mpo dia enam say e ha nerves ni ntino untimi en stretch mu ye e na obetimi anya numbness no efiti ho sa akosi wo na ase nti obi wo ho a ote e wo ne na ase ankasa na ye de ahye se ni moja na endi afurisa ni ye be na nya moja na endi afurisa ni nerves ni mum na oha na ya da ben aba ho e na ma wo ya da ben o te sa ya o no e na ye wo mo a omo de no so mu filiti se ye de mpane ankasa na e wo mo ni pain de na akwa de se ye de pane na e wo ne tonam ni mu ntu o te sa ya o no e na ye wo mo so no asa femfem mo ono so filiti asa femfem no obi won so cross asa ade bi ene nam ne ho o filiti asa ade bi ne nam ne ho se minti na sore emu ya me ya bet na nya nti na ye nerves ni mum na ya de be e na yesa doka de na ya ne ba ya o de abetwe wonan mu ho no fi usire mu ba wonan tu ho no to da bia na se bibi ekura bi hye ho a wo hye botomo so na ye na ya na de ya bi nya ekura bi wa ye nerves ni na yesa de nti na ya na yesa won say to say na me kan say bi ya wo this condition watena se a wo sorry no e wo say mu san kakra okay sa Moses ni san kakra bi wo kra ba bia wotena ya no usire ni nyina etare akonwa no nti za wo sorry wo say ni nyina ya de ben esane nti se o sori a obesa ase ya de ben afili bibisa aise ne namu ti se ne abo bi na obi wo ko se o ti wo kra bi wo ha onsa ha se no no so won se ye yankra no wa otimi de onsa bo o ha se ogbo a obo se o ja ase bibi ennamu sa na asori Moses na yesa okay nti no eno ana ya yesa nya se bi abo na nam obi wo ko otimi bo doctor say abo bi o se na wa pia kwese abo bi antimi nche wo na animu sa okay complications ne ye fa to aso na ye nkwa ye nim aka akra bi na ye be fa course ne ye be fa course ne ai okay enti ye be complications ni na ne se wonya problem ya dedi kan kwa ne se be ha wadwuma okay yeah because untimi nkotena ase enche be otena ase kakra bia obete ya no e be ha onante e na etimi kra ma obi jojo onani mi ni nyina e be jojo a untimi emu kwa ntubo se nipa ne nani onya stroke but because of problem na aba nerves ni sunti no untimi mfa ne na enye hwe ense ne nerve na damage ntu untimi nya da be untimi emfa enye hwe na obi wa I say obenya discomfort because ayaw ninti no to bi wo kwa pesa no nko akɔhye ba bia nipa anya de be enni na de yaw na ba be gina na chini nyina nti ɔti yaw no nkasa unte nipa no ɔti yaw ɛwɔ na chini saa de kosi ni na asen to ntimi emfa saa side ne kora anya de be enya hwe wo ma ne tena ase a wanya asɛm wo ma ne gina hɔ a wanya asɛm is that at the end of the day na asɛ wadwuma a wasa wɔyɛ de oyɛ nyina na meka say betimi ama onane ni nyina so ya de be adodo na etimi ema utimi enya paresthesia no so ne chronic numbness okay nti wo say nipa na fere na etititi o shampa bo akro kwa na mpabo na aworo chronic pain no so kra betimi ato so persistently yeah nti mpabo na hye na aworo se onye obi na ebeka kire na ono nkasa kra onti dokwa de we ehu ya ka na ketenkete sa no me say utimi ehu obi a ne mpabo aworo obe ono ankasa nim se mpabo na aworo because ne nani mu no entoma kra de nim se won toma timi pa no hu na se mpabo apa ehye wo na mpabo na free slippers upokromotishe na aworo hu se ne mpabo aworo yeah won se ni nyina ne se nerves no na e produce sensations ni nyina nti se wo nante na se wo bete se wo nante a wo bete se wo na atia bibi so wo bete se bibia wo ni nyina ye nerves no nti se nerves ni damage a wo na sempa bo na wura wontimi nya pane yakura wo na mu pane yakura nti se nipa no tini na kura na onye de ben onti because nerves na de ben a damage yeah
the sound of the communications ni bi and wadaroma fire room kwan be na ye be fa so a e betimi aboye ho ban e de free sayade we say ho ehia pa ese ye be boye ho ban titiri ni yenda da adwuma ho nti wo obi a wata ase cha e wo say wo hours na wo de ye adwuma mfa say wo tena ase 6 hours a they won say they say me kwa adwuma ma no past 7 a this is 5 ansa na mapon nti mete fa akon nti wo ma metena ase a o say me so na me stretch kakra nante kakra na movement kakra na obeye no ebe ma say ankan isa Moses no ebe farm nurse no so no ebe sane okay ya na atumi aboa na wasen aba betan na wasen ato so ye ne sa pressure no enye bebre e wo mi say wotena ase che because untimi so enja adwuma na awo ye no me fan say de che mi koduru ye nipa bebre aba nti wo say me hwe omo nti say wotena ase kakra na wa sorry eno no beboa o e na wo pagya ne ma so wo say ne ma na wo be pagya no emma ni duru no emro so bebre na wo pagya so kro wo say wo pagya ne yie niam bia wo be pagya ye pagya fa ye ni so wo pese etimi boa ye pagya fa ye ni na atumi aboa mo bi nso moa wa bla wo pagya ne ma mu oduru bro wo so mo obi nye de be obi emoa e na ya ye cheta mpa bo atenten no da bia de ye dari routine no so nye de be eno so emoa nti ye hwe ne sa nso no so be de be eno so ebe boa ye na ye hwe self test kakra bi ewo obi wo fie no pese ya okay nti wo fie na pese on check se wanya bia woda ayaya na watren wo nani mienu nyina akọ anim na wo ma wati kọ no enka efom ni nyina enna fom da ho kama na ja wo na na baako ewo fom na pagya baako kọ so straight no okay ya wo straight ni wi a hwe se wo beti ya ewo ho a wo ye baako wi a na wa ye baako no so uwie nso obetimi akoa nkotodwe ni mu kakra ukwa nkotodwe ni mu kakra na nso wo sen pagya akosoro ahwe eno nso obetimi a cheke ahwe se obeti ya wa e se na meka se obetimi abutu ho na wa mo bi awisu na batwa ya sei no aha ade amia so kakra ma wa bi wa na afi na e sase e ba nti wo tona se awonte but nipa ni mia se e ba obete ne kakra kasa na be ya obetimi atu hu ana montem na atumi aboa na kofa ha kase anye de be amre okay but your for treatment is also na for cause kakra bi ebre ne ya nti no 21st clinic ya sheda kofa mfidie eni nro ha ya de sasa ya de we sure sa ya de we yanka ni treatment no yen sheda numaduro bi asa akwa ye wo mfidie wo ha onumaduro no ye yusu e wo so na ayi sa pressure na eda so ni nyina na ma Moses no a relax kama se na ebe ya ebe yi pressure na free nerves no so na ma pain na free nti obi wo ha oba ontimi ntina se ba okofisi oru na opie ya na ya na ye de ben ejai owura fisi oru ma opie pe na ya na ye de ben ejai utimi nso obi oba oduru consulting room a okasa ontena se kwa na ne nkasa oso ontimi ntina se be ekoya na massage ne ewia na ama pressure na woso no afri so oba na oba be di adanse se mekoya massage ne we sia de mitimi ye de ben mitimi etrimu kakranti treatment na nkasa de ebe hia se akameka se obekọ omo ye expert se 21st kan na ahwede ama o enye yade a yesoso anu wo fie anase bi obeka se wo home remedy bi wo ho a obetimi ayusu no wo fie da bi entesa when dey behia se obekọ hospital nkasa for treatment doc yeah what therapy apart from therapy now why you know surgery timi ko dum pempen so say yeah surgery yeah ebetimi akodu stage bi a e wo se ye na ye nyisa pressure na e wo ho no emfri ho but no the aye so complicated we ka say no stage adu no yentimi enye debe enye ho meji say eye ne surgeon kasa aha ansa na yetumi ayi sa pressure na debe afri ho anu ti na be hia pa say ubetu ho na because eye surgeon no so a o ha ho ne say o say say eye sa Moses na o ha ne eba ho a o say ada say ye be yi babia o ha ne wo no ada say ye betwa so ana say nerves na wo ho no na ye be yi afri ho na we no sa pressure na de be afri ho nti adom de ne ya no be jai be ha onante sanye pe enye ya hantu unya ne pepe te say yes agini bi ya obetimi aso ya nante nti onkofo bebre ho ma yo mo say ayi sa pressure na afri ho but wantimi anante bi wantimi do na disenya mebem se na be ya enye so complicated na nkoye surgery no to an amontem na yenhwe na yaw no emfiri ho emma dan yaw ne emfiri ho abusia enye kasa na ye de wapomden ho nsem no se be ye betimi agina ye ntia to America 21st clinic sa ya de we se onim se sciatica de eboso de a na edwane ewo yakachi wonti no entina fie ema no nka wonto wonkodum pempen so se koye oseji wanhwe a ya na me no kurampo ne timi nante kwa baka makama kra ne da se abrabon na
Osaba beye bedi for me kakrampacho. Bomodia fra 0540 311 311 0540 311 311. Piriformis syndrome ya yakasafa webi ena eya wo woti ya obi wo nine mu sisi achintini yes on siateka yade no ena ebobo ba no mesro yade bia wo de for sisi 0540 311 311 baby ebe wo no ya chiro ya befa 0551931931 calls no bakum yunu bi na ya sore enkonwa so 0551931931 and 0548931931 0548931931 oh ko se bia opese wo bisa ana se bia opese wodi bi kan ye de yi hu a nekra doc the mama fa back bacho wow friend no kafra saf okay back abaso made of my pacho the sciatica expert Jemeso 21st clinic made of my pacho timenka the sciatica expert Jemeso 21st clinic me da sem pacho di baby akase free pacho my entio ben last year, and you're the doctor, now the song we are not doing the song is to come into all my move into the pocket drama, Madame. I had to get that a few days and issue. And now, the dinner of how now. Say to say what Roma. Say net to say. It's about the course that you are. Okay. Adabe bakumasi bia bomodiana efa Sompa TV anase Sompa FM ha na o se 21st clinic na bra na ye nhwehwemu ye se bibia ye okay awai yeah that's a cell free yeah 0551931931 medafon pacho the sciatica expert Jemeso 21st clinic pacho so kase free okay yeah that's it would the baby akase free mama my entio pacho ayi abrem ha ya de nyame ya doma ye wo ehwe overseas o kira nya botere ne manifest once abra me enhwe once wa mesre why aha okay what I ya to anamo ne bra na ye nhwe na wadwuma de wase otokoso aye na ye ntu yade na sema ne kwoto aso why pacho ye da sese ofre ye my main family last call na yenya idea ka number fresh the 0540 no so made off for the sciatica expert Jemeso 21st clinic wa fidie no emwa me wa da roma wa be frɛ na wadum wa fidie no the sciatica expert Jemeso 21st clinic pacho my entio
Papa mpacho what's menka? Me pacho oti enka. Why ni mudede o mu kakra nti mpacho frɛ number we ya mebobo ama no na efrɛ si no so kati wesi no na eje number me de to dwa na frɛ why ni eni nkomo why 0540 no frɛ no okasa no wa chire pa ye nte won kan ye acho say oh sunyane doctor no Sunya yewo regional hospital opposite and I say Sunya teaching hospital opposite baby a taxi for original loading no main gate wo me pacho wate regional hospital opposite main gate wo baby a taxi for original loading na hwa na yewo why papa online no kafra pacho utie ni age number we say na efra 21st can the doctor and back fra na ya no watwetwe nkomo sesi ya ma no 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 asenum na brebe ma ye kwan ama ye de healing point dwumadie no esie doc ye ko o asema kakra bi na ye time net ya ye pa okay ye ko nyame aduma next week ye beto aso me papa ewo techiman papa ketwa ye friend George o he dwumadie odi ni birthday ne me papa nyame enton kwa na menchia 21st clinic adwuma ye fo nyina na yan kan tie fo se nyame aduma fiti wo chena dwoda kopem me da ye adwuma ti anopa no nso ekopem anyumre no na ene ye sha ase ba bia wo bia no e bia na nya nkomo ayedi ye nko a demo ye yare foforo bia na wo wani achim o ya so ye ho a e betumi aboa ofre number no so e da TV ni so na 0540311311 na ye be che wa so ye ne ba bia ben na watimi aba beje wa pomoden nti sunyane de na wo tie no regional hospital opposite first gate no opposite ba dia taxi for ni ejina elodi no e bia ATM afidie ni sinhwe ni mu hope sa wo kwa no wo dan bi ma hu wase odu oba na sa owure wo kokotokro mu kwa na o owure fi a SDA ni bia provision store ho na directing confo ba ho odu na obisa ma ya sa we 21st clinic me regional hospital odru ho ase me 21st clinic for no abusia me do hini rema me akua ye bo asiama ase de de dwumadie no asie na daache hima doctors first fane ne na de healing point dwumadie over 21st clinic communication center no so ewo mayama happy birthday erade nkoso ensure me dofo picture ye de to so nso no minima de koraisi so wachina do beto so why nyame nkoso ensure no mo ho den ene apomoden na oma onore ewo wasetene mu na ne panyina da onfa MP wo so doctors onyankopon hira wo P21st clinic Dr. Brother Foster ne adwumayfo nyina se oma wa wodapa nyame enhira mame na be masafo kantanka ase na me akasa me ba Kelvin so me nanu aso mu na hwe ye mboaye e ma adwumadie yetimi e de ekọ awieye na Mr. David na afi ko be jese sempre mo be ma so Sompa TV MC aho wo so mo One TV so ma ye na mo ase omo won kran Sompa afidie ni nyina mo amodon ayen eso ye mo no so onyankopon hwere mo adafo nyame ya do ma ochina na online pay mo dwumadie e be se twa repeat e wo Sompa TV ene One TV so yakra mo nyina yada mo ase na yesori anche na there's a little thing in the sight of the Lord Victory Charismatic Chapel International wonom eba no chicken na ompai ba no ye no waje ede efo wa bla nyina ebo mo abompa Reverend Apostle Frank say erade nhira mo pe So wante onipaduase a wonte ayaresase over the years yanti ase afei na yabehu no se sa 21st clinic eda sonko ewo herbal ayaresem ono no di kan ema Ghana for Sompa 3.1 say ye wo yare bia ye fra no sciatica anso hwa oye nhwehwemu asi biaye kase a ode ye sciatica nhwehwemu no ema ye behu se sa yawa ye free
firi esisi achi fa ye to ase fa ye nema besi fom no se koba se ehututuye eye woya na etwetwenwa na eye sciatica sa sciatica nimdie ya 21st clinic of abaye etumi aboa ayarefo bebre ama omotumi adiomo ho efri sa omoto asintini na etwetwe omunumu ewo mu se ayaresabia bebre enso kase sciatica yade no bi nanso se original ne wo ho a yemfa imitation emfa nyehwe 21st clinic nkoane ayaresabia ewo Ghana ha enam no kredia ewo wondwumedie munti na wotwe bia obiefo lines to ho ma ayarefo ne won dinkita ho wo radio so sciatica manfo nim se 21st clinic esano danchen a ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa te se eye esichire yade akoma yade also Sompa 93.1 ennamu yade wachika se eye wuya etutu wone so ene briwo wo dwonso ntentem wo honam nyina eye wuya wotifa edwaw wone achi apopo wanofa ehihim wonan na wonsa ayetitiriti ana emoye dududu ama wontumi mpeja se eyade nkoa na etete wo efre wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia ede no kredie besa oyade dia eno ana 21st clinic minim anamondodo awotu efa wo yade Sompa 93.1 se wo do yade achini ache nanso kawa komato yem efri se 21st clinic eye ayaresabia o trewo na wagye wafri wo yade ensem wo Ghana ha ye won krabata no bebra ebenwo wo baby a wo bia ye wa kra tema domi kasoa takra de takwa oboase koforidua nkranza tachiman brekum goso sunyane dwaboso ene kumase ye adwuma efri dwada etikosimmenida holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 na yenchiro ye chira kwan no ye 3.1 clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert Sompa. This is Sompa. This is Sompa. Dear waguo no enwana witwa Sompa. Feel the heat. Sompa. Ya boy. Yaba Sompa. Da da. Summer, winter, autumn, spring, mountains, blue sky, Sompa 93.1 rainbows, sunshine, and the trees. Jesus, maker of the Lord, Jesus. Summer, winter, autumn, spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbow, Sompa 93.1 sunshine, and the trees you made. Jesus, maker of them all. Everywhere I go, I see you right there. In the beauty of nature, you shine all around. For you are everything, and everything is you. Precious Jesus, a wonderful wonder you are. Oh, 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 Sompa 93.1 morning, noontime, and the night. Voices, rhythm, melody.
everything. Jesus, the maker of them all. Sompa 93.1. Everywhere I go, I see you right in the beauty of nature. You shine on